advice. Yeah, DJ Tofiakwa, and you money. DJ Tofiakwa, who are Mekayo. Now the yeah, DJ Tofiakwa, and you money. DJ Tofiakwa, who are Mekayo. Now the Monso, yes, and the Biamo Bay, Namotiti,
ene nkrofo akyerɛ mo ade ebeduru brebe no mo nso mo bewie school ama mo mu bia ba bɛkyerɛ ade ama binum so atena hɔ atie mo sɛdeɛ meyɛ ya sɛ mo ate hyɛ no so teacher no kaeɛ no na nkura no nte aseɛ na ɔnso nya abotrɛ sɛ obɛkyerɛ wɔ mu ama wate wɔ ho ase mo amunim teacher ni adwuma 93.1 FM Sompa TV enti ɔtaa toa so sɛ menkura monhwɛ sɛ ne megyina mo anim school dɛm mekyerɛ mo adeɛ nyɛ sɛ na da bia mbɛhu me ebɛduru brebe no baabi a mobɛhu me no ebi ɛhɔ no na nyɛ school dɛm ebi a na yɛ dwa so edwa da na meso nkɛntɛn yɛ a metɔn nkɛntɛn kɛntɛn ni sɛ mokɔhyia me magya yɛ adekyerɛ na metɔn nkɛntɛn a moma no nyɛ mo nwoma sɛ maka kyerɛ mo dada sɛ bread ane time changes ɛna ɛbɛtumi aba nso sɛ sɛsi a motete m'anim yɛ a mekyerɛ mo adeɛ yi ɛbɛduru berɛ bi na mo a motete hɔ yi a mo mu bi na mo akɔ akɔhyia me ebi a bɛhyia me no sɛbi na yɛ aketekyiwa ɛna so me yɛ a metɔn nsɛm fufuo ɛna ɛhura yi mɛma deɛ no bi weideɛ papapaa no bi ni medeɛ na yɛ na sɛ mokɔhyia me magya yɛ adekyerɛ metɔn nsɛm fufuo a ɛno so moma no nyɛ mo nwoma ɛsɛ maka kyerɛ mo dada sɛ bread ane time changes ɛna ɛbɛtumi aba nso sɛ ɛnɛ megyina mo anim ɛwɔ school dan mu yi na saa na da bia mbɛhu me ɛbɛduru baabi no mobɛhu me na baabi a mobɛhu me no ebi a na ɛnyɛ school dan Na menim ebi a na ɛnyɛ classroom ɛna megyina ebi a na ɛyɛ asɔre dan na afɔɔporo si m'anim na baaburo hyɛ me nsam na meedi sɔfoɔ praise the lord Hallelujah. praise the lord Hallelujah. praise the lord oh praise him praise him praise him Okay, anwumre mame mu akwaba emfa emra dwumadi a wato ne din na menim so aha ɛyɛ Sompa 93.1 FM no nan abo apa ho sema edunan free sabri kono no nsia ɛna yɛde dwumadi ɛbɛba na wieye na yɛahyɛ aseɛ sabri no nneɛma pii ne akyekyere no kufu a anwumre yɛde ɛbro ɛyɛ program baako a wa wotie me megyiri sɛ womfa show we eni agro na untie na menim da mehyɛ wo bɔnra sɛ bɔmɔden sɛ wobɛtie fi sɛ nnɛ ɛyɛ asɛm ɛna ɛnam kakra afe no ɛkɔ na wieyɛ bɛsrɛ paa sɛ bɔ ho ban na satan twa mfa so ɛyɛ ade hia me papa ɛdɛ nso yɛbɛdi nkɔmmɔ pii hyɛ no nso sɛ yɛn nkɔmmɔ a yɛbɛdie no 5G adaroma ɛna ɔboa yɛn yɛbɛdi nkɔmmɔ meba akɔhyia wɔ ha yi deɛ drink ne bi afa ne minimum nti wɔwɔ adansedie na no ogyi bi kɔ fie 5G no mam 5 no deɛ ne kɔsiɛ ɔno a bɛbɔ na maneɛ ansa nso ɛna yɛwɔ mizo ɛno no types no ɛyɛ 2 yɛwɔ mizo mango hɔ ɛna mixed fruit nso ɛwɔ hɔ na ebia ni hɔ a ɛka wano a wani nye ekura bibi soronko yɛbɛdi ɛho nkɔmmɔ 21st clinic the sciatica expert enso eka ho bi ɛna yɛde show we ɛbrɛw saa nso ɛna one family clinic adaroma enso eka ho bi yɛde sua hunu ɛbɛbrɛw Sompa kyɛdeɛ no eguso a ɛkɔ so wo nso yɛwɔ afamu deɛ yɛwada ɛbɛyi ɛna yɛbɛsom yɛkunafoɔ ɛne wɔn a bibi nti wayɛ kwentokra a ɔhwɛ wɔn ma nyanka fie nso ɛho nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ akosia agyewa kɔdeɛ boaten pese ati sɛn bibi ada na kwan mu okay ro ka se bibi ahyehyɛ ya mete o kasa na se okay aya ka se wono papa ne di nkɔmmɔ mate ɛnam se mate
By the way, Ura Franca, where Jenny, Mr. Dapa say, say, I catch from say, production or one way and ho. Na ye asana bedru hati yenso ye break here yenso wa be show no ya wa be show no ho mumpo ya wa be show no ho. Okay. I was yana anemom ti say. Now twi no 5G no. Yeah. Na tough. Ye can drink bi sine drink bi. Oh yes. O say you can say koko achiri koko ebi so fo. Ebi sine bi. Okay. Drink bi sine drink bi. Na 5G ne de tofe esine drink bi ya. Sa wo energy drink ya hoodin wom. Na we wonum say emema ne chichiru na yema won mo pa. Oh jai. Emema no de eti se ma no no mizo no. Na mema no so nya 5G no dia na just be bia wama efie ho no Christmas no eno na make say Christmas we no enkwada nom empanyi nom enketesi enom emrantie enom chese wo bia tu aguso 5G any mizo mixed fruit any mango and abusua ye de ko na this Christmas we anya bia no wa ha ho yes any kasam no say ne bo no so da famu I was ya ba wow me who bought no kan mani ajekeke eh adie na fese fankasa the package ni nice yeah nice pa sasa ne sitie no saa na gumu ne nom no saa na ne de ne sitie the part of men can add down. You say be a ja, your tear fidie so, and ye can say, son, almost is a for thought I to me, dear. Oh, yeah, dear, where a DJ. Oh, yes. And I to free da station ye be ye, tear for be do one dance, say, and yet you be and ye be. And na enyan yo mabia na ye jebo ho da wo. I just say yanka se ye duedu marry him won sa de no. E sombo, e ye papa, na be boa ye. Eno ne ye bo ho da wuru. Na mizo ene 5G de tough. Me ka de a kire wo bia. Sa Christmas is mo anya bia na Christmas no mo ani. Christmas is wo bia anya bia nkwa nkosi ni fia. Obi anya mizo. Na wanya 5G na fa wo no a. Na wudi no. David. Nyanko pa hwa wo so fiti January. Aba pem December wo so nto mizo. David. Won to 5G. I am from soccer say why. To ko cha osofo. Na osofo no ni be jikeke. Papa bi. Wo de to 5G no, wo de to one box. Na de hira obehwe agu so. Afi ekosimo no, blessing na double. Eti mizo. Aha. Your number no 0246 270 221. 0246 270 221. O de se si akoba bi e to drink bi akodura wo se ma me 5 anase 5G anase me pemizo ni bi ni Tofiakwa no mo ka ho asem no se wo tie me na nso uyo bi a wo ton drinks be bramanfo ba wo be ye yi a me pa che betu bi ye wo Sompa ha akosi how say 5G no ye woni ma bi ho ewo mu akosi abobo ma me na no kwa na ma ne ye 5G no no kra se je makomako num yes num je makomako num gana wom yes na grapes in su wom grace fruit ginseng na green tea ginseng no ye no yeah na make say mema no momu no na make mema no chichiri wo yes na tofe wo de mesi wo bi nko seche for saa nneoma yi amabo so enema num ya ni dwumadi a edie wo nipadua nim wa be wi no beti ase yes onga se ye dada na no se de ode ma me amede ko ye yi se ke num bio wonum no se wanum energy drink anum ese ati wo wie no de ye den oh tough o we de na ye take no ye ati mutra ka munya nurufie oh dabitie o ma me nkireche adena ase de asemi se ni ye take ene onum ye ena man energy ne ko soro okay na dana jai kan wo twi no soro nko okay te wo fi se me afa na moti na gate on na se ke obi ayusu bi okay se wo yusu na me so me yusu okay ena me kire wo se me de no de eja opemu na drive ye okay nti wonom ye no ena boosti ni mora no so wa ho la no kasi o me se da no
Can you for highway? Yeah, festival. Yeah, pimpim. Yeah, festival. Yes, sir. That is me chirem. And I'm saying, yes, I mean, yes, I'm what they Oh, okay. As I'm young, she me. What Obama Obama, what dear, you know, no, I said, what I was saying is an ambassador, I'm ready, and I was on the way I was. I was young queen and young person who from Brana 5G enemies of the Abusia for Bomode owns a me answer na me swadi mu na me se me ka ho asem no na menim ni ameka ti misro obi a watie mi ache bia nim sa ade atofide na no betum sa ade we die edanso no kosohwe na wa obidi ho adanse enche menim sa adanse beba e dia fa sa drinks ye ho akosi amaminti o Meda setof abusia yensan so ma ye ho afihia pa se se de bra no kwa na ko enne aye December bosom de to so dunkuno afempim yenu ane aduonum yenu sunie ye keka kwa enu se na watwe ntwamu a yenkwaje ahomensa amra no ewade ya adom no de yenkwasa afem ye biemu a ye ba na ese afempim yenu ane aduonum yensa ehon komobo ane ye babebo na sane Sompa ya shamobo se dan de nyine be somo Sompa ne amamunyo mapenti nyame ya dom a afie besimu no obehu ne mafoforo kra de be mmoni age wosuahunu mu mo benya ne mapi no a de sua firimu aba pi no afirimu na mo de abom bra eno ne de beba na enne enwoma a ye kenkan e wobosumi mu ena nso biu ye kaka ya ho kakra me de na de nso awom tew sanse na nkomo no a mi papa bebo no wantie bia wa ha ho pa nkomo ni mu ode na futu nso sesi akoda friend se Kofi Brenya se de open ho an wanyi na akoda yi ababa wa o maame bo ne ho dua wo ho se wonhwe no wankwa akoda yi hu eya afia bragui akoda yi ya masem ati aka so na enano ya wada ye twamu no ye mamu hu se Kofi Brenya afiri sukum memenda anadwo akwa ko hie afia brago wo Kumasi a wo mu ko dokota ho na nkoma wo mu de ko dokota ho no na nkomo no emunya ne de enti wo hye se ansa na obedi se adwuma de ama nkoda no Sompa 93.1 agye se nkoda no nyina akofrɛ o maame no papa ba enti enumu na nkoda no de kwa efia brago de kwotehweye ema opanyina efrɛ ne sɛ akwasi agyi ya wono asi akoda yesi wei behu ya agya Kofi edi dwane ye efiri bia ya efia brago wono na ene ye ba behwe sɛ asu Kofi ko awoko ye bekoseni o maame no papa ebete ne suku ho asem ene ma wokwa kosisei ennan su biu onua ye nhyasie Tofiakwa matewase ampa enti Kofi Brenya hu owura kwasi agye ne ye mo hye ne pa se prekomba bia obepie die ekwa ba so no owura yi fa so oduadue mu abehu wo mu enti woto pia fa agyan dwane gya afia brago na papa ne behu se afia brago da fomu no fa akoda no edne kwayare sabia ehwe se adokotafo betumi ahwe no ma na ho den na sa ba bio na sabre ne mu no ode no kwayare sabia no Sompa 93.1 eno fa ehwo wa ekosan wachi kuronim ekobo amane na okono okoduru yi a eye owura Kofi nyame ya wono eye afia brago papa eno maame da ko a eno koyi won ma sotiri se wo mo ba no ye frɛ ne sɛ afia brago no nyame anim ni enye wono ena kɔto akoda no so a anka sɛ bra ha de nkoma fa akoda no funu nti wo kan no mu ye mo hye wo mo Sompa 93.1 no mo nti asɛm na wo kana se ena wo ba be kyerɛ mu sɛ akoda e frɛ ne sɛ Kofi Brenya
wakwa ko hu se Kofi Brenya ade afia brago ato fam ama na duro ama akoda nanom a wowu na enye ono kra na duro ho ntam a aduro no kra wo bo bi tugu fam a kani nka akoda na de kasese braha ko wu awi na batan bia ni honom a wote saa asem we a ebe na nigi obesere na waye nhwe han ama asem na te akọ nti wabra eno da ko a anni kunu te ye no nyame anim nie abusua omubufu pa mo ye ne se na ede akora na Kofi Brenya hwe no omuba no ho a akoda wonya no ma ontimi nkoni sukui na anadwo no wo mu timu pampampan na wo ma Kofi Brenya maame no papa ho akoma wo mu strong one sese wo mu nim no mu nim no mu ba afia brago ho gu nsugu nkra o mbisa awofui na de Kofi Brenya ye no wanhwe yi a o mma nananom abosom ne na dipa sanse wontumi mfo bi ba na won tete akora na bra bosa wa bra busua mpene so nti awofo mi no sore ye se won mokọ na won makọ akote empanyfo yi won eno muo no ana omkohia owura bi e friend se papa poku e wo kwan so na papa ne bisa wonom de asie mu kirikire mu se Kofi Brenya de a wasa akoye ni nti omu de omu kofie ho na omu ne abusuan de akofe so pa nti wa pe no owura ne baba ka se su shefa ho yemua na sane owura kwasi age ne nsam kabititie no atoda no na sembu ho no mu a otaaji di a obeyem fam so sanse wono mu de di kan wo pa akodai dada na Kofi Brenya esa etata akodai nti de wonya ekoro beka soaye insani yatasade a ada na wo nyina ni akire nkwa ayare sabia no a osusu se de akoda no akwakoto no na so mukọ no mdu mani ko hu akoda no na dokota kirekire mu sa akoda no de aye ni dia eho no mu obibi a ombetumi aye nyame anim ni papa na sem no ka aye no na aba wom enti wo ma ntwe na no anwofom aye ne se wo mbekọ ayare sabia ho no makọ hwe mo ba no eni esame kase na won masim akwa koduru kumase eye bantama na umkokoduru ye no na omoba afia brago na asini a wo sa abere ne kire mu se umde akoda bi aba ho sa ya efe na afia brago na umde ne kodokota ho na dokota kire mu de ha akoda no poti nti awofo no koi ma dokota no kire mu se o akoda no kura no onim se ahyase ne nyinsen na nyinsen na ye no nemum akora ne nkotodwe ne nanim ne nsa ho ne dwudwiye se wotehwe na akora no so obi ani da na ewo no so nti se koba na sa no a aya na makoda no nimpom no eyemre isaawfo na apɛ ho asɛm anka daache na wom bɛyɛ din kakra ɛna sɛ wo de bibiduro bi nso ka no ɛno manim yɛ mu ne bɛma kɔhyia ɛno so betumi afa afuru na sɛ ho nsɛm no nyinaa atwa kɔwie sɛ dɔkota no abɛhwɛ no na wɔsɔsɔ ano kakra de ama no nti ho no mba bɛgye di sɛ na sɛ de opanya kwasi agye bɛkae no no oboa utwa asɛm no foforo bi de bata ho koraa sɛ de bɛyɛ Kofi Brenya ho bɛbatan na kyesi ne suku kora wɔkɔ no
ɛno so abono meka sɛ nso kofi to opia fa agyan na busua woda so ne namura mu a ontimi nnuru fie koraa ɛnna nso bio akoda baako ne ho nsɛm yɛ bebree na ne nyinaa betimi atwa akɔwie a ɛyɛ mizo fruit juice abusua no ne bɛboa wo mizo die sɛdeɛ wo hawo no sitie biaa sɛdeɛ amanneɛ no sitie no ɔnnom bi a adwodwo akoma ɛma wobotɔ wo yam na wo ho sa atɔ fam paa ani kasɛm no sɛ enuaba a yɛde yɛ saa mizo fruit juice no ahoɔden wom yɛwɔ mango deɛ wɔ hɔ ɛne yɛwɔ mixed fruit deɛ no ya mixe no wɔ ɛno nso so deɛ wɔ hɔ ɛboa ma wo kala no tɔ so paa ɛsa mo ahoɔden ebio sɛneɛ anonode ahodoɔ tie wɔ dwa soɔ no mizo deɛ no deɛ ɛdɛ mo sonko na Christmas yi mo a mbɛkɔ pool party ahodoɔ mbɛkɔ akɔgye mo nie adrawafoɔ afitafoɔ yɛnsɛmtwerɛfoɔ yi ɛyɛ mizo ɛne yɛde nam wɔ ɛno akyi no 5G energy drink nso ka ho ɛnyɛ dan a Christmas yi wobɛkɔ akɔgye w'ani wobɛbu pa wobɛkɔ bɛba no wabrɛ wohia 5G energy drink na waboa gu bo da mu no nyinaa ahoɔden na wakɔsɛe no no ɛbɛsan so aba biom abusua no nom bi wate tobi na afena kɔ na wieyɛ nonom na wokra na nimra ne ho so yahoma ne nie nemu hyɛ no sɛ wopɛ dodo mo to ani akyiri bia abronsan kɛseɛ no Sompa FM wɔ mu no saa abronsan kɛseɛ no a ɛna mizo ɛne 5G energy drink abusua wɔn mo tu no so ame Shell filling station ni ntwa so wɔn mo pɛ anasa fra homa yi open dodo mo to a yɛbɛgye so yɛbɛma obi dodo ama ho atɔ 0246 270 221 0246 270 221 5G energy drink ana osema me 5 tough kusia Christmas is no one yedi no eti wo de sese wo de sɛ akosia di kan no ɛyɛ drink fofora fe na aba nokre ye fan 5G adepa ne ton ne ho ɛno ano no wo de wo koduru asemi pe 5G perfect we emfa ho sɛ wo ye bema emfa ho sɛ wo ye oba nombi na niema ɛbɛyɛ no wɔ nipaduam no waabɛdi ho adanseɛ uwie a na de mizo mango no awon na no de akosia sɛ wonya bread bi di bosso a emunsu pikama akosia ahodi wom to kosia wo de la nam de ama no pe mango bi ohun na fa bosso na de bosso a wankasa obɛyɛ dansefo kama eti sɛ da kosia kan no sisi a me no kasa no obetimi afrɛ number no sisi a emfa ho ba bia wo big shop a wo a wo pɛ sɛ wonya bigu hɔ sisi bɛhwɛ odanom enkrafo frɛ we no mu frɛ ti de ade aba no so wa ma magye wo de ankɔ na afa because bro nya ne adidi Apostle Paul Kofi Ajikum wode ne message abana papa he said here just papa una di watch case na you was here power of 5G no was Christmas idea and one year DG so Apostle papa me da sipi Nyankopon hira woni mokase hima aha me say my madwin say madofo no mo a bro nya medi mu nyina no se de tie bia no 5G ni de e wo se me di bi ba so mia me tono wo ade mu nam de aguka mu na me kyeche de kama nam de mizo no nso awo no anwumre ye won komodi unim se eduru dwada e wo na menim so a eye nkomo e na yedi ede na si wo bi abrabo mu a ene ye de besua nyansa se na omunim ana abusua nim ana agya nim ana nanim a enka ama me wiese eti ene no
me de bo baako ebikum no ma mienu me nua baa bi nso abepie mu ha ene ono nso meni no bedi nkomo asembe na ato no eti abrante betra ha ma me na me nua baa no so ntra ha ema me eti imame sra wo se omumienu nyina no omode se obe protect o mama me na wakata o manim ama me emanen hawo asam no ne hia me se me pese yeti enti wo de betra se why na yuma omumienu nyina obi a meni ne bedi nkomo bia bomode se wo be kata nanim ama me kama me da sipi enra muno a mutie dwumadi e friend fache na yewie tofi nkomo no ye ni yenua bema bi hye nkomo ase na ba bia na nkomo no ode ahye ase afuni na no den eti na yehu se ye toa so a entumi nkonkusi ye hye mobo se ne owura no ye ni bedi nkomo na ye tie nsem pa ene se wotie mi a Shasama na yebedi hu nkomo yinso etoda na enanom ne agyanom ede wonsa akoka bibi de etoda bra wo bre no enye kwawo bibi de akire nanso ade ba akopa ni enim se nea oboye no osochen ohaw bi wo wiase eno ne ya rechikire eti se anwumre no utie na minimu a bomodin na tie ni yie ene nkomo mienu a yebedi nyina no ensama kese maminka we yankopon ya adoma ya wie world cup ne de ye wie no Premier League no esan hyase Ghana Premier League no esan hyase eti yankopon ya adoma ochena ye nya na minim muntie ne ye ochena ye nya na minim yankopon ya adoma ukuada nso ye nya na minim efrise matches bi wo ho a e wo se ye de bremo live e wo Sompa 93.1 FM Nsuatreman versus Has Nyankopon ya adoma ombebo no Nsuatre Nyankopon ya adoma ochena no miensa na agudifo ma no transe e wo show yi so na omde live commentary e bro sanso ena na de chi a eye wukuada Wednesday no eye 21st no bibacho eye kotoko any Chelsea e wo Baba Yara Sports Stadium e ho enso ombebo no e wo ho nti na chese ochena a eye ebenadai ene na de chi ne wukuada Has eni Nsuatreman ebo e wo Nsuatreman ena Baba Yara Sports Stadium so no eye kotoko ene Chelsea ene de besie ni Nyankopon ya adoma wukuada ye de live commentary e bebre nti na chese na minim no ene dwada ye hwia ya wada no ye de I want you back baba be so de wi Christmas no na afa de ye koyenim kama and Wednesday say nanka ye ne Apostle Pokofia Jekum nkomo bia nanka ye bedi no nanso anya hwe yira ye wada fofora ye bedi no abrante no atrase ma meni kan kwa abrante no so na meni no nhye ye nkomo na se be ma ben me microphone na kasa den kakra e ma me wai me mo akwa ba what is saying? Okay. Pachaya mature voice in kakraman why? Good. Anura yeshenkomo biase. Na yenkomo ne yashasi no obi kura wo ho a ena nwumre na wanya kwan a oti na minim. Bebese yehye anura sade wo hye wo nkomo no ase no. Na yenhyase emfa emfri ho na yenko yanim. Adie na si e wo abrabom ni wo busuamu a na wonim but edi unya e wo abrabom Mame e wo no firstborn no yo ba okay ti wone me papa e kwa afum nti na papa e do afu no mu na me mame so tete nkruma ti akula ne di mame achi sa na mame kan se sa dia akula nso abre nti won kom papa nche no nkwa de no nkwa tena ase ti akula ne free me papa mame nche no kom papa nche nti wo mu na mame tete nkruma na obre na kan so oba beji na home nti obi dure na obi sa me papa se akula ne wan na so akula na ama ne nche na so na me tete nkruma na akula ne di machi na me kan so omra be tra nche na akula no yi hu no ne ehwehwe to mo hwehwe akula no afum sa o mo hu akula no eno mo firi afum no mbebo ama na ewu fie ena nkrase na ebemben ho no mo dia 2 manfo anim
ɛna ɔmo ate agu nwura na ɔmo hwehwɛ saa ɔmo ahwehwɛ saa ɔmo anhu akwadaa no bɛsɛ bosome ne akyire ɔmo anhu baabi akwadaa no fae tie hɔ na maame ka ase saa de a me nana nso so na de ne ma aware nti saa de wɔkɔ akɔbɔ me papa mo me nana mo amane me wɔfa mo amane nti ɛhɔ nso so senke se bi obefo ka bi agisi eduru da ɔmo di dwa na se bosome achi ansa na wanya ka aforo akɔ no okay nti maame kwa na okuduru baabi na ɛhɔ yɛ market deal wɔso wɔtotɔ noma to kwa na maame frɛ no sɛ bi ma na yɛsɛ obi a ɔnom nsane adade na obi san so wɔkɔ he na ɔso wɔkɔ me maame mo nkyɛn wɔkɔ me nana mo nkyɛn ana obi san so wɔkɔ akɔ no ka se asɛm se na ato no ana ɔka se sɛ bɛyɛ a baabi a ofiri no hwɛ no wansi hɔ biom that is on san call o papa hɔ biom okay aware na se ma ne nsan kɔ hɔ biom Sompa 93.1. nti ɛno no maame amfa anya asɛm na ɔkɔɛ okodua na osusu asɛm no kyerɛ me wɔfa mo but wanka asɛm na ankyerɛ sɛ bia me beduru ha na obi aka kyerɛ me sɛ aware no maame nsi asie biom ɛna maame ɛne me wɔfa mo ɛbaa me papa nkyɛn na ɔmo bɛ discuss asɛm na ɔmo ahwehwɛ mu a ɔmo anhu akwala no ɛna maame de ɔsa aka hɔ no na me wɔfa mo sɛ kɔɛ nti me papa enso na wono oba bi wɔ baabi a like eso wono oba na twempena okay san komo a woni mi di nyina no o maame na ne odi ho komo ana patwa maame na ka kyerɛ because that time na o ma wiase na me omunya wo me kora na me ma wiase maame nti o nti owura ya fence oba ne nkyɛn no na sada nso na ade asa nti no oba foforo dware na oba nso yɛ obi a wonyem oba a wonyem okay nti ohun se obi abo awura dem ho na obi sa se hey ho na abo awura dem ho ntim papa ye so opie no na oba no so de ntoma atwa na ase na obo pie se wo tie mu se de be ya omo ba be ehu nipa a abo awura dem na papa nso so na sekan ehye no ho ana papa twen yi sekan no na ode wo opemfo no to ode wo opemfo no na ofa mu na oyede na odwane ye nti odwane wie no na man bi so okrum ha ono so na damfo ne papa ono so nim papa sim papa na ono oba na ye da twempana na wodwane ye nti ohwa na wabeka kire papa se oba no a wode sekan wo no na oba na afrim ana papa e kan so kewati nti esa no papa wakobo no ho be se de be ya omu trezin so omu ye ne bone ana so omu di ne bone omu ntimi nya no hwe nti ho man so kire ba bia papa ye de ewo to mu trezi aso omu ba be kum papa na papa sa kum omu ba akon nti oku omu ba akon no omu anhu papa bi na papa de tu free ekrum ho na one maame sa ko ba bi foforo na omu kwatena ye nti papa kwaje bosom e de bosom ne ba fie ho bosom na papa kwaje o de ba fie ho na maame e na ekom sa bosom no se nke se bi omu ba be di Christmas ana so omu ba be di bayra maame na ekom nti wo mu ana bosom achi saa na omuka ase motia edi maami achi ana maami so kwaji motia no bɛɛden ɛbɛtena efie hɔ no to kwaji motia no bɛtena efie hɔ nkese bi omu di bayira na so omu yɛ afɛhye bi a omu timi frɛfrɛ manfo omu wɔ kuro no mu nyinaa na omu ne motia na yɛden kasa ba omu de ntoma bɛtwa dem hɔ motia no wo like wo abɔnten wo te se obi kasa te se akola foforo ba wo hu motia no esa o maame na ekom ai do papa na kwaje bosom no bae kwaje bosom no bae na maame so kwaje motia no bae de ebe ka ho nti motia no data na motia no onya kwaje maaye no wo ya aduane na ode aduane akosi edem ho na o kan sa aduane na ode akosi ono mo bi anko aduane no ho mo bi anfa ne nsanka nti edura nwumira na wakofa aduane na wato atwene aduane de ye ni okay ba mra o mkwaye amamra o moji motia ne ba fie ye kukuo ena ya fence akukọ takra na confirm ne mo bebre takra na wo ho no kuku no no da si o nti edura no pa ma me ya aduane bi a kwasede ana fiada bi se ya da ya da bwane no ya aduane na no dukosi o no aka kire se we ni de se edura nwumre obefa ma ye na ya de na ya di no afa aduane na ma ye na ya di ba eduru se bi o mu ya afahye bi a o mo amwo saa krom ho no o mo buabua manfo ano anwumre be se 6:37 no na omo frɛ motia na omo ne motia na ekasa ebi o wasem bi a na ode ato motia na nim na wakyerɛkyerɛm ba wo ti hɔ a wo hu ɛwɔ mpanyimfo omo mote hɔ no so ebi omo ne hu dia me ntimi nkyerɛ okay ba me mema ni fie no metese motia na ekasa wo betese motia na ekasa ba wo hu no ba me so ma mbisa ma me se motia na ono omo di nkomo no omo free hin omo hu omo ana omo hu omo ba ye no de ma ya mbisa
ɛno saa no papa yi afu a otimi fa bayerɛ bɛyɛ sɛ tractor mienu tractor miɛnsa but eduru mmerɛ bi na papa na ɔbɛyare paa ma yɛde no kɔ nkronkro so de ne kyini ya ana eduru mmerɛ bi na papa de odi papa akyi ka kyerɛ yɛ se ɔbɛka kyerɛ yɛn se papa kɔdi aduro bi ba yare na papa yare no obetimi ada hɔ so many years wonwu okay wadi aduro bi agu ne yam giso ɔmo yɛ saa ade no na akade ansa na papa yare afiri wi ase sɛ me bla mo bɛte ase de a ɔmo bɛyɛ saa de no so ɔmo ante ase de a ɛnyɛ ade papa bi firi wi ase ɔbɛda hɔ apora ma no ho nyina tete ba ne kra no sɛ ɛbɛ stop de enjai ana me bla mo kan se saa de a ɔmo so ɔmo de na kyini a ɔmo abrɛ sika bi ani ɔmo ho di sɛ papa kuma no betimi ayɛ saa ma papa afiri mu a ɔmo pɛ nti ɛyɛ saa no bɛsɛ Friday anwumbre bɛsɛ 5:30 to 6 mo hɔ na papa kuma no baeɛ ana amammerɛ ɛne adeɛ ɛsɛ ɔyɛ no na ɔyɛ within bɛsɛ 30 minutes na papa de firi mu baby o baby o nti papa de firi mu wie no na kyɛ sɛ ɔmo yɛ ayie no wie no na yɛ fɛn sɛ 2013 na me wie school na me ka kyerɛ me bla ase saa deɛ mpɛsɛ me toa so na me bla ka ase saa deɛ me njai na ne next year na ma yɛ de na wahwɛ me na kyɛ sɛ makɔ school no na me nua na odi machi no nso be wie 2014 na me ka so na sɛ me wie yie we na me nua nso wie na ɔsɛ yɛ nyina me bɔ mu kɔ saa deɛ a enye yie sika sɛm na ho bɛɛ din me bla so wɔnte ase yɛ me mboa no ti me boa na edu tra ma me nua no so wie school no na me ka so okay sɛ me nua na wie school sɛ yɛ nyina resource abanti wo ma yɛ yɛnko school blast wo niska ɛsɛ me tuma ni hwɛ ba bia enye yi eduru me bi kra na yɛ kɔ afu mu a ɛdin na me blanka sa me na ne free ma me ba ko papa ba ko otime sense kan na ɔde se kan ne kyesi wɔ afu mu so onyame a obeku me anaso onyame nua na obeku no me nsi afu mu hɔ sɛ ma me fira afu mu ba na ɔbɛyɛ aduane na ɔma yɛ aduane no kra na me blanka se hwɛ na ma me kra nsi afu mu hɔ kra bi no ankɔfa bayere ambe noa ameyendi adenti tofi medwi ho amenti ase nti eduru mebi na me bla na me wodem na me bla panyi bi so wo be bi no me ne me nua no ededem ba ko na edi nkomo a na me bla na tia mo se nkomo a mo di no munya na mo bla panyi na pie oba na obetom a papa nsi nti ho na me yesi me pie na ma ho si me bla na twese kan na pia gate ni tu mu tie pia gate ni tu na me tia mo fra me nua no se me bla de se kan ba na e fa window mu na epie wa akire me bla sese gate ni nyina so obekunye ntade akien no ana me ka kire me maame se me mintimi ntena ho ma me bla ne nkume me bla ne se ma yensi afom ho biem na wokra wo ya aduane a man ti aduane mai se se me nim obia wo na ode e ba wi ase ntimi mintimi nya hwenti ese me di miti bom ba bia mekwa ko wu bia me pe ntimi firi ho no mo ekọ ye fensen galamsi ko share galansi ase saa nti wo mu amenua na me odi machi na me de me number ama no e wo mu anu adu obi phone order frɛ me saa na me ka kyerɛ si saa de ɔno so mfiri krom hɔ na me send nsika no ɔno so firi krom ɔno so kɔ akra nti ba bia ekɔ galansi na ekɔ yɛ adwuma saa na enya sika na me de asɛne maame nya sika na me de asɛne maame maame nso ɔnye obi ɛnam sim papa nduro na wɔkɔdi ne ade bɔne na wodi no na maame yare saa yɛ hwɛ enye yi nti yakɔ sɔfo bi hɔ na sɔfo no ka kyerɛ se kuro na yɛwɔ so no sɛ ya amfa ya maame amfiri hɔ no mu a ɛde ade ahotɔ maame wonye bi da okay maame no ho ntɔ no nti gye sɛ fa no firi kurom hɔ na yɛfa maame na bɛpɛ dɛn ma no wɔ asante mampɔn na ne no wɔ hɔ saa nti galansi ase ɛhɔ na kasakasa si yɛ na madamfo na ɛnam ɔno so amene no kɔɛ no dade na me ma brɛ ma ankɔ site na obi di shovel ɛbɔ n'anim na mogya ne pɔmpe se ya na me wo hɔ na obi betia mo frɛ me se madamfo no obi apra no na saa tem so na sika wo me ho na me fa madamfo na edo call hospital no mo kɔ pam ye nti ba ko so be kae ho ɔno nso ade chi a na wakɔ bɔkoro no wakɔ fa we fon wakɔ fa we si ana mo ka kyerɛ si saa de ɔmo mpa yɛkurom hɔ biem ɛna edi firi hɔ te edi firi hɔ me sa betena mampɔn saa ɛwɔ hɔ no mu ana me nkomodidie mu ana obi aka kyerɛ me se man bi abie cement company me pase me bɔ man ne din o epenyimu pampa cho nti me kɔ so cement saa almost be 4 years that time no so cement a one bag 10 pesos nti me so cement saa na me kan so okay na man me be ka kyerɛ me se saa de a
adenti na mempa adwuma bi nsua na wo akola keto a wo so asomenti sei ne ya yekura ya so asomenti na ya nyi no kora no ya anya mfaso bia na me kan so okay mate but baby a meduru me like me nya obi a obeso me mu amaire asua adwuma ba me nya ka metimi asua no maso asomenti sa na me de akwaje lances ana madam fo bi kan se sa de a somenti no ye lodu na de kwa ye free baby ba obekire me ka na twi na me sumaye nkakra aka na makwaje lances no na menim me so asomenti ne sa na me tutu so na me mane ma me so kakra na me nya 50 million na me de ma ne so onfa nkoma ma mo ya lances no ska 15 million or so be lances si na ma me dis kan ma no 2 years man in lances no ma me kwa osenne chese ma bre me hu de me nya me ho ene man na odis kan man na me ka chen so ono na me nim na me dis kan man to ono ayese me gis kan free ne nchen ya trazy akwa aguna ya ko ba bia na man ye ku hu na bla na ne bla kan se sa de obi tu yaska no a kire na man tu yaska no kakra sa na tu yaska ne ye de ma me na that time no tu yaska na ma me so yare na me dis kan akoma ma me no da se ne ho yare o diskan ma me na ma me ayare na me diskan akoma no ti ma so asomenti ne sa na me sa akonya diskan na me ko han den wo mampon 5 years that time no wo so asomenti 10 pesos me ye nipa mienu etimi yi full trailer miansa a day cement ya man for so asomenti sama me ha mienu nyina na apase mienu na yakokọ se ye nipa mienu etimi yi trailer miansa a day cement no ebi fa 8 trailer na ebi fa 850 ebi fa 1002 na mutimi yi 3 cars a day ye nipa miansa mi cement ne sa na eduru me bi na chese me hu de menya me hu kura bi ade che kura na me kwa adwuma kura yese ma bre enso de bia menye sika bia na se menye sika bia na chese me ma me yare me bla no so ono so kosua fitin adwuma no ono so onye sika na asema abeto no onye sika na asema abeto no saa chese ye hu de anya ye hu kura bi nti eduru me bi kura ma me bufu ya ma me ko ma me ho bisa ne sa de wo ye baifo ana wo na ha ya na ti ho na ma me ye din ti me da ho ahomache na ma me bai na o kan se osu obebo punu na me sware na osu na o kan se wono ontimi nyinse enwo ye enka se wo haye se ni ma mane ya papa di afamu a o hawa wono se woda ho kura na ese ya hwie nsuohyi anase ya no amoku nsuo na ya hwie agu ne widiem enyo no nti ye hwehwem wono wanante abre me bla na wo ye ma me first one koto asase okoto asase na otu asase ne ka no eto cement 30 bars cement no man for the adwane be si na me bla ntimi nsanua one trip kura nkogu asase ne so asemo asase na aka ho no me bla na me di na chi wono so koto asase wa asante mampon ana wono so tu kwan o tu kwan be se 3 years ye frɛ na ye nya no na nse na me bla nso ba wono so ba e kapre amfa ma wo de yare ne ba ye me bla ne yare me nua na odi machi ne so na yeso force so sa de wonko sua adwuma okosua wa da adwuma ade sa de obedi kura na ya asem na man no so wo nikanika na o sa wo ye fɛn se wa da adwuma no nti o hwɛ a opo ana master maniska de obedi ene de ode bekọ akoma ma me no so ya asem na o kan se man kan se sa de a omra na o mayam nikanika no nti nikanika no ho no wa da vet no wa yere no akọ ho no nti o yam ade na onyamole a no kakra no de abreme kakra no de akoma maame na maame de yesa etimi di ye fense etimi ka banku ne adi bese bosome miansa ye ni aduane bia anka ho because meniska menihwi cement na ye so ya so cement sa almost bese 4 years dakro ye kwakọ so cement ade achia na adwuma wura na aka kire so ohia oho bi ya kwakọ yi ya free na ono na adwuma mu ho akoyi cement ama nipa foforo ma mo ho no na ekọbọ adwuma wura ama na esi ya kwakọ yi ba yeso ye sore a itimi sore bese ahomache bese 2 nti embo bese 6 ana 7 na ya yi cement na wie na ya sa akọ ho sa abọ adwuma na ya sa akọ adwuma ti ekọ yi cement ni wie ya kọ ya na obi akọbọ adwuma wura na ama na esi ye wo obi nchen ye yi cement ka wura nso 2 ka na obetwam ho wa megina na otwam nti ewie na ekọ ho na cement nso adwuma dia sika wo mpa ne ya friends iron rods okay ono nso iron rods no otimi load bese 15 tons 16 tons e de quarter pa be chim entotroso sabronum ma chine ho nyina
na iron ross no so na tepafo na ya omuta be fa iron ross no pa na ka na amemewom na ye ka kese nti on be fa iron ross be se 15 tons akọ 15 tons no ya ka na sen 1 ton bia wo mu 110 nti eno sa no be kan sa 15 1 ton bia 110 no wa kan sa 15 tons okay ti eno sa na se iron ross no be fa na ofa na no pa ene ye bat enya bo 2 de kwana no be wie na wonsa mu nyina awro sa ade kura na hye wonsa kura bu ho na ade ne nyina na atete na adwuma wura no se ye ya ambeludo iron ross na omode be kwatepa no ma ye nsi hobi ya soma mpenyimfo ama mpenyimfo akopa achewa ma ne so wongiye okay abusia force afei na odi wo fidi ato ha Sompa 93.1 FM na Menim enkomo a yedie eno na branti komo no ni ama nkomo na ye tintin nyina ne se eniema gensamu wo na busuam na de nti a me pese sa nkomo we tie se wo ye batan na utie me na anwumre ya komo we me pese wo hye no nso ya wade bi wo ho a ebetimi esi ewo abusuanum abusuanu nye yida tie ni yo se wotia brantie nkomo a wo ba akosia megiri se waso di ekire ekire se wonye kwadwefo because se moye mrantie miensa na wo se mutimi yi cement nko a kasa akese miensa akosia cement ya ye ka no se obaso anum ekodu no wona so ye be makura na wahyase ete wedi mu nka na se ba ku bia kura ye 800 na se times 3 akosia enya asem ketwa bara kwa kopem se nia omde beto aduane adi kura no eden ene ba bia nkomo ni gina pa ye agyanom ne nanom a mode ma ba wiase se wo ye bribi na me pesa wo dwini ochina sure ni ebeba o maso se o papa de wo firi mu o ma meti ase akom no wajai mutia asam no wajai pacho ai wajai na dinti wajai na sofu bi be ka kire ne se wanjai sa no ma na obewu nti sofu no be boaboa no ma na no nyina no koyere no kwahie no ma maame efiri kurum ho okay ti maame firi kurum ho ya na maame na wo but anytime bia still maame yare but akire nzu so na sofu na ka kire se me maame like na papa pese oyi ni firi ho ba na o papa pese okun o maame okay ti ama maame nzu so ba omo yantafo maame yantafo ba na be ma okay nti na taba ko no esunsum kata maame so nti wontimi nkunu okay to de yare na ato maame so papa so awuko but still ayade ni gusu hante wo maame me no ka se sisi maame yare a wo ma asante mampo ame no ka se every year bia ese omo che aduane ama kunafo no yetimi ko ombe twere maame din ebedru se maame beje no na maame yare bia na maame yare bia wana ombe frɛ maame ombe je no ba frɛ se yamra no na de ba ko e me yakura last year chese me gina ho na me su se omo afrɛ maame so omra meje aduane maame firi ho a na chese watofo maame ntimi nkasa bi me dila no so se meje aduane omo aka che me se maame amma nko anda omo ntimi fa aduane maame na me nua so gina maame nchen wo hospital ade se bia ye cha aduane anaso omo che bibia mam akunafo no da bedru sa da na maame beka so okono maame ntimi kwaji sa no ma no na tofe me ye bebra me kwaji melances na nini e wa ha na me kwa ka kire me master me ko station ho na me ko bo me master ba kwa amane se me di na asem ma asem to na me se menim ka atwi ba me sra no won boa me na menimo sempo me prapra ka mu kura no ba me 5 cedis mpo kura me pe nti omo de ka no be di lie na me master akwatana ase na me tuka no san kakra ko sisi obeludu nti mitimi boa na ama ne ludu bia mitimi ludu wie no ma frɛ na aka kyense ka na ayama ombefa da krona opon a no abema me 5 cedis opon a no abema me 5 cedis opon a no abema me 5 cedis ti da krona aka kyem sa ade chia friday obekɔ ayi ti men yanko no nkɔ fele mame ana kɔ fele na me de kan ko si fie ade chia me na me first person because me tena fie a kyem me pese me de kan ye adwuma na me nye sika okay
ahomachi me na me first car me di kon fa load me fa load na me ko si manfo a me ba na moto bi across me bo break no tofe ya me nko a ba bi aka na di me kwa share no manwuo aka no ma nyina asese Semuni. Wow. se obi betwa no aka se ba bi aka we amuni akwose se obi tim na nipa na wu agi gise wa ebi a enya me na me ka che se bi aka me na me kwa wura ho a wonji ndi na me frɛ me master ka che ne se na se na obi sa se ma mprade be hwe so hwe se ente me ana odi car different one there e de buy ana omko na papa so twiti paka na ofrɛ na papa na ometwe car na edukoe no 1 week pepepe na osade car foforo ma me se me mfanya adwuma ba me master no de nyankopon hira ba bibia wo bia me sade car ko elodu ya meba me betra amas campus ho asantima pon campus ho no mo a me hu ba bia ponchi free o aponchi ahura be tina car no so ama glass na pipe a chire anim glass no Hey, they are sempe di agro. Me bow. Aponchi ni free. Hey. I was ya. Tofi Emu ya o. mitika mu na chese mi su Apon me bow aponchi ni free. mi nimba bi aponchi ni free Obejina hen. Na taxi ana. Taxi design match Ana ohuri bejina. Free glass no so me su mi free ba bi a me free ba no ma nya obi a mfa me beduru nsuo ho na me nya nipa ba ko na me fa no ma panyimu bi na nka wa hihye no nsa ntim beduru ha ka apanchi no huri be gina ka no so na glass na pa na me park ya metika na me su se ya me su na man ka che me se me ma twika almost be 40 years ni wo me pese me ka asem bi kiro bi di wachi ma twika binsi da sanka empo akokọ kura gina kwanmu ananse nka ehu apanchi no kura na e kan se bi ase kura nka ha me nti pe ba bi fa na me je man no number se me ne no bi di nkomo tofe se me frɛ man no na me so wantin na ade ba kwa me mempɛ o mabra bo mo se bia obɛkyerɛ me se bia me nkɔ bosom ho ananse me nkosi me mpɛ cause anytime bia me kwa asɔre me bompa ne ade na me frɛ me master na me master buy na me susu kyerɛ se ni se na asio na man ne kura aka kyerɛ me master se boy na nka sa o de car na man no bi di na chi to fe se obi de car ma me se me fa car no fa nya adwuma me ntimi fa car na nya adwuma ma de nsa car no anytime bia problem ba o de money fa fofra nipa no betimi de aya adwuma obi de car ma me se me fa nya adwuma aha na car na asai aha na car na asai sa gisi nipa kro nji car na free me nsem na o de money fa fofra na car na aya adwuma nti obi na be ka kire me se me nkɔ sɔfo bi nkyɛn nti me kɔ sɔfo no nkyɛn me ne me blam ana sɔfo no ka kire ye se na Menim se ma me ma ya me ma na na se ma me nkwala na obi ani hɔ a se ya anya sɔfo bi ne ho ɔden pa se be nya sika ana se be yie na ebi nsi da Ma sɔfo no kan. sama sɔfo no kan ensama esa se ba bi amananti akɔ ba bi amakɔ so aso me adwuma bi a me ye sɔfo no kan ese like me ye ade na me ye na ese odi machi na ɔhwe ta wana me su nipa don na me su sɔfo to fe menti hɔ no oba me na timi so aso me ta me nya sika se me kwakɔ ye oba no ho ade no saa de no ade bɛti a ye bo saa de no no mo pa me firi adwuma me so aso me to na me so aye na me de hand den 5 years memre be so ya fancy next year August na me tan no be so me lances e be wu next year ska me de kwakɔ lances e be kwakɔ hand den e bi ni ho smith na ma soa na ma ya sa no ma ni nyina ho de se no ma na me to ni nyina no ma ni nyina ka oba no ma ntimi ya no ho ade One na wo. me na wo ba ko Akwara no mvi sei. next 1st January no anya 3 years O papa wu ya che. papa wu 2010 Eche se bi wo mo. Na o papa wu ya chi no. Wo nneema bi a ebia daesun mu utimi hu bibi fa o papa ho anase onso obi ka se bibi di mo achi no. Ade ba akuni. Onse o papa atwese kan akuni pa mienu. Na asemu eda bia meka se utie me anwumre ya enye obia na edi na wu wiase we a yete no me pesa meka na meka si so age wa wo ye chinyegefo wiase we na hokwa
na nsɛm me ka kyerɛ wo ha sɛ ebre bi Yesu ka asɛm bi kyerɛ asuafoɔ sɛ hwɛ ewiase sodifoɔ no ɔba ɛkyerɛ sɛ wiase we ada Adam ɛne Hawa edi aduaba ne bi ne nom tɔn yɛn ya saase ani munyam ɛde ma Satan ndi me basa me ka no kre paa kyerɛ Kristofo ati kurum ha sɛ yɛn ya saase ati suwe no sɛ nye Onyankopɔn bambɔ ne na domo a nka wo ne me ka yintimi ntena saase we so fisa ayete sɛ o papa wo agapade na ɔde amaw na wɔhyira so ama na wanhunu so hwɛ na wakɔtɔn ade korɔ enti sɛ o papa wɔ kaa yɛ agapade ɛna ɔde amaw ɛna wakɔtɔn ana owó fie ana ɔwɔ asase na yɛ agapade na ɔde amaw na wakɔtɔn ama obi a nipa koro si dan si asase ne so a obetimi de ahan wo ɛkyerɛ sɛ asase ne nya ɔde abiem ofro kaa no a ɔpa na ɔde bɛkyɛw akosia ɔpa ɔbɛgye usika efisɛ kaa no wayɛ de bɛn watɔn ama no nti wiase we mu ayɛte no yɛ papa Adam ɛne yɛ nana Hawa atɔn yɛn yɛ wiase tumi ɛde ahyɛ Satan nsam ɛno nti na asase we ɛso brɛ entwa da hwɛ ɛmɔfra afiri saa yɛfunu no mu aba no tie nsɛm a ɛkɔ so nti woyɛ agya woyɛ na wotie na menim anwumre ya kaisa adeɛ bi a woyɛ ne nne no ɛsunsunsansoɔ no ɛsanwoma ɛtina busua bi wɔ hɔ a obi pɛsɛ minkum nya obi enko ayi yonti ɛna me no kasai no abusua no atoba ha bibi papa bia ntimi mfra abusua no mu ma sɛ uti anye yie na wanhie Nyankopɔn ɛwɔ Damascus kwan so sɛ de wo hia so no a wo bebregu anwumre we ni nkɔmɔ a me pɛsɛ yedi honhom so ade a ehu wo honhom pa ne sɛ akosia papa na wuko nanso ebia ye obribi wo hɔ a suman bi wo hɔ a wɔgye ya suman no guso yi adwuma sɛno na ɛda so di wo machi edi wo yes ayɛ sasa yes ye bɔ mpa ye sɛ wabi pia hai na wɔka na asɛm yi no Awurade Nyankopɔn bɛso no mu amen sɛ wo nua no mo yɛ sɛn Pacho 5 oba ya ba ko mema 4 na oba no wanya awade de na ya mema kura yon ware no tinka ɔno na yɛ panyina na Pacho oba na yɛ last born ma bie ne microphone Pacho hwɛ microphone na kasa ma me wai ɔno yɛ last born ɔho nti ɔno wɔ mfie sɛn 24 years wow sese wo bra panyina na ɔtwe se kan wɔ mo so no ɔwen bra panyina o akurasi cause ye ya free ho no ye 4 no afiri ho agya no tisi so no wa akurasi na ono kura bɛsɛ ya ka ne sɛn o 43 ana 42 years ono so saa no manenti ono obi ntimi wo ananso ɔkɔfo ɔba na ɔno ɔba na agya afi no wakɔ obi nkyɛn anipa koro na kyerɛkyerɛ no ma bi a ɔno ɔba na wo no ɔba no wo ya kura sɛ akula ne nya bɛsɛ 2 months kura akula ne bɛ wo wo ma me nkyɛn wo mampɔn ha ya wow ɛna me bla na me di na chi no ɔno so ɔyɛ adwuma na ɔnyɛ sika na ɔyɛ so ɔkɔyɛ ɔba no ho ade na ɔno ɔba no kasakasa na ɔno ɔba no agya na de opam wo nsan ya obɛda home tesi me bla na watu kwa me di na chi na ɔkɔ na ɔde yare na bae Friday na me yɛ voice note na me de text mu no no wɔ hɔ na obi frɛ me ka kyerɛ me so ɔpɛse me bla sa bae no na ɔyɛ fitani ɛna ɔka nse saa de a ɔsɛ pɛ baabi ayɛ den ɛyɛ adwuma nti ɔnam no customers for na ɔde ɔni phone na ɔde me number ma for in case obi ka sɛ ya ani ɔbae no krampa bo kra me bo a ɛwɔ hɔ na wɔhye atade kra ɔni bi waa hwɛ atade de otu kwa kɔhin ɔka kyerɛ sɛ afɛn sɛ ɔno tama na ɔpɔn no ho a wɔyɛ adwuma na sika wɔ no ho nti na tem bia ɔka kyerɛ sɛ obi tu kwan nti akyire a ɔkɔ wie na yɛbɛfrɛ na wo frɛ na ɛfɛn sɛn machine afa
your friend saying Cote d'Ivoire. Okay. Cote d'Ivoire. To oba no wa amfa hwe. Nti Friday no am ye voice note ndo ma no na. Ade achi ya mo frɛ me se nyame ya adum ase kwase da mbetimi amembra no. Me nanwum anopa. Ana obi frɛ me ka kyerɛ me so ohia me bla no so one na edi nkomo. Na me kyerɛ me frɛ si me nua ba ko so na me ma me bla no ekɔ hɔ no mo. Nti within verse 15 minutes time na nipa na frɛ me ka kyerɛ me se me bla no police station me bla no se membra. Na mbisa se adan. Ti Menim nua no kɔ hɔ no ekɔduru ya nipa na se tama ɔde car no ma me bla so ɔnyɛ no. Best ɔde car no ma me bla best CCS asem ɔse me bla tutu no ma na ɛwɔ car no mu nyina yɛ aton. Ayasem. Ti same. Dine se ɔno so ofra kwantu ma bedam. So me bla no Saturday no ma no ne me call police station hɔ no ma ka kyerɛ se Menim nua no se ya anya obi ama na bebili na achi na ɔmo de no bɛkɔ court. Tese obi a obedi anim sa asem na ɔmo ka no me bla tutu nipa koro no kora se nka me bla ntɔ ɛnoma na enika no mu nyina no mfa ma no ɔpɛ wɔsaka se wɔno afrɛ nipa na ɔkɔtɔ ka wɔ ne nkyɛn na aka kyerɛ se me bla na efita ni nti me bla no bɛkɔ akɔtɔ no ma ɛnya no na ɔda ama no nti wɔntɔ ka no ɛmo no mfa ma no. No de odi credit no e da akɔ ka abono. Okay, Agosia. Me gidi say what ya branti asem. Na Menim de eyese ya ya makwan ma obi kyerɛ na dwene. Bia na wo futu bi obi wa akwankyere bi. E de bema abranti. De ne nsɛm no de ama na yetintin nyina ne sɛ enema ye din de ama wo. Na anura afi na mati suan na wosu na se ese abusua ni nyina ho nipa num no sisi akwane se bibia si na aka kyerɛm se ɔmo kɔfa sika bɛɛ se 500 Ghana cedis 5 million kora ɔmo nya bi me kan se was dan ni ahwe ba bi se sika no kora wo so obi mu akyɛ Akosia baby ade na do ni de panyimfo se asɛm wo de waso tie no na so wo de wani so fam nema papa no ye ya ekɔ wi akire a ɔde ne yiri wura mu no ehun sunsanso na bewiem mofra yi so ɛna me ka kyerɛw sɛ nipa mienu na me ne on bedi nkɔmɔ yenu aba bi wɔ ha ɔno so meni ne bedi nkɔmɔ na ɔno no nkɔmɔ no tie ni yie pa but Agosia yɛmfa sedama one family clinic Sure. Fama o mama me Abusua yɛmfa seda ɛma one family clinic. Clinic na na Menim. abɛpie mu wɔ Santemam na ɛbɔ adwuma paa ɛne one family clinic. Adeɛ baako a wɔn yɛ adeɛ wɔ ho paa ɛyɛ pain yaw mu nsɛm. Wɔn yɛ pain expert wɔn ma kwadre wɔ saa adeɛ nim. Ɛnji sɛ wɔsi wokɔtɔ dwe wɔkyiri brɛmo wɔda na ho twetwem wɔn mu ana ho tutu wɔtena sɛ kakra bi ana sɛ wagyene abusua fa kɔ one family clinic na wɔn mo nhwɛ ne ho dwuma fama wo ebia na yadeɛ na afei na ha ase o ebi nso wɔn mo deɛ no a na abusua afei na edidi mu ba sɛ wɔn afa nkɔ ama wɔn ma mpɛn poma sibira afa ama wɔn agye nsɛm a ɛne na wara wo wara wɔn mo boɔ da fam na sɛnea wɔn bɛsi bi ne wadi nkita ho adi nkɔmɔ no koraa na abusua ɛno koraa yɛ ade mu a yɛ betumi ama yadeɛ no akɔ ɛnam sɛ yɛ abɛn ne akwadre wɔ pain mu nti no yɛhyɛ ase yɛ branches ne yɛbiebie dodoɔ no a na yɛse sɛ yɛ ankorankora suku ahodoɔ mpomu yɛ awaafo betumi aba sɛ nka yɛduru Christmas sɛ mu deɛ mo mmara ne yɛnhwɛ mo wo ne wodɔfo no wo yere wo ma no mo ba mo sɛ abusua yɛpɛ sɛ mo massage yɛ one family bɛyɛ ne simple de ama wo wɔn de woto wɔn mo massage wo ankasa wo bɛfiri hɔ no mo akɔ na bibia akɔ yie maka kyerɛ sɛ 2023 deɛ nyame mpangu si yɛde yadeɛ bɛwura mu enti one family clinic hɔ na wɔsɛ wɔkɔ wokɔ twifu pra so a wɔn wɔ hɔ asen fosu agona so aduro mankasim ɛna kumase nso yɛ Opatase State Junction yɛ bɛn brother man sport no ɛbɛka akra mu adu police depot no ɛhɔ no mo ana yɛwɔ abusua ɛyɛ ma remfi fra ya homa na ne ni nkɔmɔ na ne kyene ya ne yɛnyɛ wosowate 0546 68
another 6817 0546 68 another 6817 one family ana pain expert. Okay. Yemi ahoma na yemfa course be 9B. Ewi amabaye nuaba no so. Okay. Na ono so me na bedi nkomo. Sure. 0551 931 931 0548 931 931 nipa bebre ho a ni na bia de a oyeye ni nua bia de bia oyeye to da kra ade a wiase ayya pa ye se obi aye biribi na obi obodua na ode ne ma ena eda ase sasa no medwene ho a mente ase bisi ne enti papa no okogi na aduro no okogi na ade na oye no ade na hu nsunsanso enka ne so ahwa mo frɛ brebre awusi ayen kwa ahoma no so. Hello. Yes sir. Good evening. Mejo so be me na. Radio Branch. More than no be sure say dia. Okay, Mati. Hello. Taje wuti me pa. Tio. My phone Sunday na was starting no. Na me hu the problem no dey here. Enti me number ni on. Mo fa na the man that say na o mla. Me bo na ma ana afiri so why. Acha wo number no say na twato. 93. 3. Producer wanya. Okay. Mate, medasi pi yanko ahoma. Hello. Hello. Yes sir. Open case me take care pass mo Roma father. Hey father. And because all them men fian in a couple so do why and Alan for the summer. Now I want to because you should be more. Don't wanna be bonny. So that na okotidi no the big na this is so in Chilimaso. So me let obi o mo bia no me tre won happen but ono so me tre ne se de me Roma ma put on the man say on fa ne crab am fa nye akwante fast na won mo mfa yengu nyankopon so me se nyankopon di me no me Mate, me da say father. Hello. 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 Me ba cho wo so. Good evening. Good evening. Yeah, me ba cho me ka fi atwa agogo Roma asan konko asante na ka say. Yo. Ado winning the and ka say ko din oh. The woshe abemu aboyi pa na ne papa ya mo ankola no. Na wajo mo experience them the brass for at home so the brass where you are if you open it here na parlement this is nya me pa and the mo at you of the fire but in this of amana boa nka Mate, 5G 5G. We do asema me 5. And na miso mango. No. Hey, na miss fruit no. Kai 0246 270 221. Fresisia. To do be a opetu no. Omo de be ma. Hello. Hello. Yes sir. Good evening. Good evening, Bema. Pato manager 1. Okay, manager mami tio. Kochi. Mate. Topic abrand no come on emu ya pa. Okay. And so in the onyankopon. Yeah. But nemo mama you learn is Bible say na my body na ho asodi no eda enso. Okay. So say we na bit na abrand no so a dem empire bo yen na record dem empire bo abo no na na ma tsa ama no meda wase. Ate medasipi. Hello. Hello, good evening. Good evening, Ohima. DJ Tofiakwa. Papa. I don't know what to say. Yankopon kra me. And let us see other man, Mama, me wrong. Hello.
Committee o. I'm so intimate na so fache. Pacho, udi ni baby afre me free. Your friend is Sister Provider. And the cassette just to one. Okay, oyi mama minti o. My Ghana from North Canadian area for to say. What do you say? So the demo going to move me up one. There's some more my area system. So when you're home, you have to be here. Yes. Yes, no, I'm making a family here. You're born this year, and so yeah, you're area. I'm here. You know, and then I'm not going to be traveling. It's so hard. I'm going to see a mess. Don't think I'm going to be in a gym. That's it. Hello. Hello, DJ Tofiakwa. Sir. Uyen. Okay, mami tio. I'm on the rock. The picture my and I walk you. And I open a year by the ancient baby. Now, when you are a basis after the policy, but Shabba this three never do. The round, what became my but I mean, I take you from my the round. Oh, then the meaning by your cousin 3 years. Oh, my meaning, I'm not told that it's not that's it. Yanko Pontia say, be okay. Hello. Hello. Mami. Hello. Are you might say? Na me adumo pastor songe. Rather do mami tio. Me pastor ni abe make it there. Na de make on say na me na mistake. On say na ma me na so pe mu kan ni kan ye no slabo no pesa man. Yes. Oh, ma me ayi nani. Ana nkwa no mom na ebre. Enti na me be ti boy ni de be na me no so pe mu kan. But because na ni kunu ye nyina na woni na wo hu dia na oye fa ho asemaame ahun ti maame no empa no ho ti no serade no mom pa ma ne ma no na maame no so ma ne ma no na me ade ne ma no mate me da say 525 na me also me dey see pacho udi ni ba bi afre me free papa ni memo odima da see be me na pacho me ka se ya to kwanta e fe me atondwa okay atondwa that's me amo kan so what change na se wunti diga ana se wun bi da ka ti e busire maka okay ya me no ka se na me ma me se abusia akonya ho ofe e ko yana no nwe de na me ye didia me yini ye se ye bring of fa ba bra wo ye juma ta ya ni ya ba ko okutalance ke pradima fo oye tiye abasa sa okobebi every akotibedia no kon company to onye nse nkeja nse mu sa ko nyano sene ko nyano na bre so ekonya na ma no bre se wo san ko ta ejan na ne ejan ne bo ketwa so kon fansa ko nye kenya na ne bre na wo bre na to nka ebre mu so plan so ye hana ne handi to unti bi da ka se dia etimka ya bete sa fikiria me peliti pa ntude mon femme la je beti ouais mate me da sipi hello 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 Tofi ta okay emfa call bi abiem abusiafo yemfa sida ema 21st clinic the sciatica expert maka chro se afi bosumi shasia ana doctor sidabi nipa bi no maye adwuma ba me ncha ba gi ayaresa wo mo tie mi na bibi nti wo ntumi ma no menya special package bi emfa ema wo nti nhihye mu no me no kasa ya kokopim se bosumi ya yebesi mo 2023 no bosumi ye dika ne January asam na making ne da etwa to na kire se 31st no dog see yade bia etiti wo no fa ko 21st clinic yenche usika ne mu miensa na ono entua ba akoma na omonso anyimienu mesre obomoden nkrabata no ye edu nwotwe na ewo oman mu number opes of 21st clinic nso om de ubodin a de ba utrim ye sciatica wo to ase atwetwew se efri sciatic nerves no free usisi achiwa akọ na amrom ho no se eya wo ya
baabi a wɔsa wɔde kyerɛ ɛyɛ 21st clinic baabi a meka me sɛ aboa bie ni hɔ a obɛtumi adɔre sradeɛ asen aboa prɛko ne sradeɛ deɛ ɛwɔ dada so obi so ɔwɔ sciatica aduru a ɔnkyɛn Dr. Blessed Foster the award winner the whole Africa yabɔ n'aba so ama uduru East Lagos sisi akora no a watumi asi research center amanfo free other countries ɛbɛyɛ research ɛwɔ hɔ na ne bibia nso da n'akwan mu me ne okasa yi no sɛ wopɛ sɛ yɛyɛ wo massage ɛno da nkyɛn test bi a wɔsɛ yɛyɛ wo lab bi a wɔsɛ wokɔ no ba 21st clinic a bibakyɛw ne nyinaa no wa wohwɛ Facebook no wobɛhu sɛ awɔs ahodoɔ a dog agyegye other Africa countries nya asɛm ketewa frɛ wɔ 0540311311 0540311311 yɛwɔ tema ɛnkran nankasa yɛwɔ dɔme yɛwɔ kasoa yɛwɔ gɔso yɛwɔ kumasi wanchi sunwan brekum tachiman takrade nkranzan yɛwɔ hɔ kofodua ɛna debi so dwabo so ɛhɔ nyinaa no yɛwɔ hɔ a yɛbɔ adwuma wodi ofrɛ 0540311311 a mebacha call center for no benya bre ɛde amawo na ɔma kyerɛw baabi a wobɛkɔ na wakɔ akɔgye ayaresa 21st clinic ɔse 12 nipadua se a onte ayaresa ase na ni gisam pa nso ɛwɔ mu ni sɛ asɛm bi a dog bɛka no sɛ wotie healing point titiri memenda don ko kopem sɛ no mi no bɛbɔ a nsɛm a dog ɛne na doctors no ɛde mayɛ wɔ healing point so no ɛnya asɛm ketewa wotia ɛbɛboa wo da bia ɔka wo sɛ ɛnyɛ obi a ɔnam hɔ a ne ho ɔden ɔkɔba ne kyerɛ sɛ wɔwɔ ahoɔden o wobɛtumi anante akɔ aba na nso na nipadua no oyare eti bɔmmɔden sɛ wobɛgye brɛ na ne 21st clinic for bɛto kɛsɛ na wakɔ akɔgye ayaresa yɛkɔɔ fa ɛtɔ so mienu mehyɛ wo bɔ ka kyerɛ wo sɛ me nua baa bi nso ɛwɔ ha na mepakyɛ otie nkɔmmɔ a yɛbɛdie no ma ne nyɛ wahi pɛ sɛ wotie asɛm wɔ yie paa na adeɛ bi wɔ hɔ ɛnto wo a wanhwɛ yi a wobɛka sɛ na ɛyɛ dɛn paa na ɔyɛ saa wode tie mu nkɔmmɔ no yie na wotie a bakyɛ wankasa wobɛte aseɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ na onim sɛ wonim a ɛnka wei amba na menim okay ɔyɛ maame mo akɔ aba mo bakyɛ wonkata no anim ame wae na ɔno so mene ne ni nkɔmmɔ na sɛm no ha mai ni mɛmɛn we de nka I want you back na ɔsɛ nka mde no kɔ so nanso de yɛntie ne nkɔmmɔ yɛkɔdi Christmas yɛntie ne nkɔmmɔ no ɔyɛwa Tofi ɔho akyerɛw papa bi na menim na wonim menim nso Sompa 93.1 nso wohyɛ ase so a ɛtimi ne yɛ nkɔmmɔ no ɔyɛma wafa afuro mepakyɛ wonyam asase so deɛ ɛm sɛ afei na aborɔfo no atimi ayɛ nhyehyɛeɛ bi a ɔmtumi twe bɛma ho nsuo na yɛde ayɛ biribi ɛwɔ ɔbaa no nipadua mu na watimi anyinsɛn ɔyɛma mpakyɛ wo deɛ na yɛ saa na ɔmyɛɛ no Tofi dabi o na nyabotrɛ usui nyabotrɛ nkɔmɔ a yɛbɛdi yɛni nuru baabi a Tofi mesunsu mɛkasa na wonim menim abusuafoɔ akosi asa ɔyɛ ɔbaa wohu yɔnko baa na hu sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ohu ababaawa a ɔte yɛ nkyɛn ha wohu na hu sɛ yes ogyina ne nan so biribiara hyehyɛ yie na sɛm ato no sɛm afa no se ɔhyɛ aseɛ ɔse na ɔnim na wo a wotie mi anwummerɛ a ɔyɛ ababaawa a ɔyɛ aberanteɛ tie asɛm a nnɛ yɛbɛdi ho nkɔmmɔ yi na ɛfa ho bakyɛ ɔbɛma no ne nyam no ɔwɔ yi Tofi patro menim baabi a ɔwɔ sisi a wonnim baabi ɔwɔ dabi
Otu kwa aburuchira. Tofi mintimi hu. Se wawu se wati asiu mintimi hu Tofi. Wonim na abusua. Menim na busua. Hey. Ode ma inti asem. Oti utia obeti nkomo a questions am bisa no I will be tincho se hana Tofi so die no woyi. E wo sentra. Me pa. Oy ma yeden. Me pa cha Tofi. Eja, me di me pa. Nti afane say Facebook eno kra na me obi a minimu ade. Nti ye bie Facebook account ma me. Nti me wo ha na obi frɛ me say ohun me Facebook. Em say nipa na obi ye no so de me number na ye yo sesen. Eno o frɛ me. Na komodidie ma na o se na ni chi me ho. Na me so sa nkrofo ni die ya na me ti komodidie mu a na Menim. Ti beye one me kasa e beye say 2 years mu. Okay. No so wo takwa aboso. Okay. Nti komodidie mu a me ni di nkomo so de kwa me Hayford. Nti Tofi me ni di nkomo 2 years time ansana also ba behwe ba bia me wo. Oh. Masi ha. Okay. Nti me so kra me ni di nko bi hia me timi ka che no on send me 50 cedis da. Bi o ma miska 100. Sa bia wa ma miska kese ne 500 oni me kra da. Okay. Yes, ye kasa phone so. Nti se ma me benya agidie bi ye den. E wo ni mu se obi a woni me. Na otimi ema me obi wa kra ji so pese ohun ansa. Nti ebe ma me benya agidie kakra e wa abranti ni mu. Teje ho na so oba behwe ba bia me wo. Nti na mistake am ye ne ni kwan se enka me de me ho ye den. Ema no Ya beba ho nyamotre. Wo Facebook. And obi afre wo lie. And na osema me hu picture e wo Facebook. Na mani je wo ho. Na wan kasa no. O se udi upa. First day na ofre wo no. A woni ni di nkomo no. O se sa de no kra woni nye ho. Eye den ne to aso a woni ni nkomodie no to aso koso. Tofi ewo mu a na wa frɛ me. Maame jibibi kakra ye yi. Ewo mu a na wa frɛ me. Je se o se obeba on de obeware me nya de se oba beye me basa ena me se o ha na wa send uska. Aha na me se o request kra. O ha na wa send. Ai na me se ma famu ma brabom. Mituwe me ni anigye. Eniema ha me yesen ka me ba o ha kra dada. Eniema ha me ankasa. Enti me di me pa me catch Tofi me no obi net na nipa no kra hu me no nim se me ntimi nya adwuma no. Me bre me ho asiti the stand say me yesa me nya me ho wasabasa. We are the open ho asem na nya asem o. Wow. Eti yenhwe woni na di nkomo for 2 years. E ho anu wa send you bibi. Woni no nkomodi no. Edru mfiedo do bosome do sansa na wo fole ama no. Mudi wodon komo. Woni no nkomodi e na o request free ho because or send this come out. O ye bema o ye oba ha na wo. Wo so wo baabi. Wo se krobe na no so wo so. O se takwa boso. Na no se adwuma be no e. O se o ye oton phone so. Ana wanko ho so da. O ye se memra ho na msi da bi. Ensama ye koso wo wi ase no ntimi suro. Onko. Me kona machi koyera. Woni nkomodie no eba se da kru bi o request se o. Ene kwa de se phone so ya mukrukura yi. Musi bibi video ho ahwan video call ne sa niema no wo ho. Enti woni nkomodie mu no ekoba se da kru o request se o yenye video anabia ye sex video be for send me and also ebi kura mami
enhwe wo ho kakra ana ebia saa nneema no a me bobɔ so yi no ebi kɔ so sara Tofi Debi ebi ankɔ so da de bi ofrɛ me a o hye bi nkran me yire me ho e ma me hwɛ yi no ma anya me ho basa okay ene e wakɔ asɔre o da wa bompaye wow je sɛ wanya bibia mama hu o ha me a 1 year ansa na me ka so de mate okay me pese ma ye me ho basa adwuma kura me ye nie na me no se se mitimi ye adwuma we se dia na se me brɛ me ho ase se bia minti be ma bia dem ana ofrɛ me so bibia ni ho a kyerɛ se me wo ba bi da omfrɛ me tam obɛfrɛ me bia no ofrɛ me a bibia ni ho a kyerɛ se abaya se ya na sisi da intimate as a 2 saa ansa na 2 years meti 1 year ansa na meti ase okay ni 2 years ansa na oba ba hwehwɛ me wo ho na oba kumase o ka kyerɛ me sɛ oba me nkyɛn oba hwehwɛ me na wo nko na wote ana da bi me ne obi eneti obi neti me pa kyerɛ enti obi a wodi na di nkomo for be 2 years unhu ne da no mfa ni picture send you da bi fan no obi a modi nkomo a modom ho one after 1 year there so oni manko WhatsApp osu oni WhatsApp ono si oni WhatsApp onu keypad o ya na asay nti keypad no use awafo e smart o nti oba ekra na we se o sasa na o se ade asa nti o ye se na me se no me untimi meda ha efi a otimu no okay na me se untimi meda ha ma ni yi no aja oye se ani e wo de yenko minti no baaye enti se wabade a so de menko bibia nim enya ade a bibisa ebetumi asi na me se me koi de nyame anim enti me nkoba se bibi nsi ena o se wo da bi bibia ni ho a ebesisa no o se di na chi kwan se wanti manko ade asa no na se wokoda okopa guest house bi da okay no o se minti nso na oye den obaaye enti o sere mi a de menko ye me meda na chene ye monkomo enya sa obebe ye ono nko a okay ndi yenhwe on se toda obetim na obi adi nkomo ohu ni da but they are when you be born so no ne ho do bia ni omu ana bi kura ne type no ompe obepie wo so no bibi sa ma wadwenem ana se na nkomo a woni na dia no na uhu ni nipadua no na ene nkomo a wodie no ne do a wabu ama no na ekopa ana Tofi mia kasa no me nyo obi a me do sa me no na wo no obi aso ntimi fa homa no ai Tofi e wedi enti a me kasa me ai se me ka che o se me ne be ma beda nenso we kura me ho me nya obi a me ho timi sane ade be ma bi a show pen na enye sa Tofi me spiritual marriage in spiritual ne de etimi me ho sane but physical de intense once wow enti me nya obi a me dosa okay enti obaye na ohu no edin na e ka wo se di nachi sika no na ode sende wo no ho ahumobro e na odi di nachi because no obi a uni ne da first day a we share no forget about how oni na din komo on phone na ohu no prekope na o si di machi na unti na mbae sababi a wote untimi ma me kwan ma me meda ho a yenko guest house ne yenko da edie pa na a share because one chichiro dabi edie na share we ma odi na chi Tofi obi sa asem Tofi mi ni ma de ye yo me dwene ho a menti ase me ye mistake Tofi because na me hu ni say obi a woni me da otimi ma me sika de for 2 years yes
ɛna ɔno nso so no nneɛma ɔyɛ nyinaa kyɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a biribi bɛtumi asi na meso mebɔ ɔma adwene pɔ sɛ yɛrekɔ no ɛnyɛ adeɛ a biribi saa bɛtumi asi na nyɛ bible ne ka sɛ asɛm biam sɛ wɔ Deuteronomy hɔ baabi wɔ se deɛ bɛ onipa bɛtumi de gya ahyɛ no mu a anaasɛ no atadeɛ mu anhyɛ no bɛrima a wo ne na wokɔ ɛkɔda dan baako deɛ paa na ɛba wo tirim ama waka kyɛn sɛ biribi ntimi nsi because wasɛ wo pɛ wate aseɛ mobɔ wɔ dɔ nkɔmmɔ ɛdeɛ na ɛbɛba wo tirim sɛ baabi a yɛkɔda ama ade akye no na sɛbe nika ɛhyɛ wo koraa no yɛde caterpillar ayi na ato mu a ɔno nkɔfa budoza ɛmɛbu ngu deɛ na ɛba wo tirim a wonya saa gyidie no nya saa adwene ne sɛ baabi a yɛkɔ no biribi antumi nsi tɔfe na menim sɛ wɔntumi kyɛ sɛ memom na ɛnyɛ maadwen bɛɛ na meso menim sɛ wɔntumi nkɔmmɔ a ɔnim di no biribiaa kyɛ sɛ ɔyɛ kristoni maame na asɔfoɔ kora hwɛ ase na asafo ma asɛmɛ na wokan akokoduro bɔne na wonyaayɛ no da bia meka kagya mena ka wɔ so yɛ nipa bi wu akokoduro bɔne titiri maa okay mokoduru wɔ no deɛ ne si ɔde nneɛma no bi wɔ a bɛtumi afira no ntoma but woadwene sɛ wokɔ no biribi ansi ɔno nso pɛ ne nkɔmmɔ a wɔne wo die no kyerɛ sɛ wɔyɛ kristoni mokɔ ɛdeɛ ne si tɔfe ɛkɔe mahyehyɛ me ho meda hɔ ɛna ɔsɔre sɛ ɔpamakyɛw ɔsrɛ me a na ɛnyɛ n'adwen sɛ ɛnka biribi sɛ ɛbɛba ne tim baa ɔsrɛ me mema me ho kwan na meka kyɛn sɛ daabi nyɛ adeɛ a mete aseɛ ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ada menyini nim sɛ ɔbɛyɛ me bɔne na mesi nyɛ sɛ menyi ni sɛ ɔbɛyɛ wo bɔne me ne wo anka ne saa ɛwɔ mu sɛ akɔnɔ wɔ hɔ baa mimi hu wo no akɔnɔ biara nhyɛ da ɛnni me tim sɛ yɛbɛyɛ saa adeɛ no enti mesrɛ no ɛka me nko a ɔma yɛ nyae ɛkɔpem sɛ saa tam na wonya abotra bɛpem na a yɛda so wɔ hɔ nom a wanyɛ n'adwene sɛ biribi saa no wonya abotre na sɛ ɔpɛ me a ɔnkɔ na ɔmmra mɛyɛ me ho ade ansa na sɛ asi ɛne tɔfe ɛyɛ den wɔ dɛm hɔ paa ɛyɛ den papapapapapapapa ɛyɛ den paa ɛma ɔkaa sɛ ɛne sɛ memma me ho kwan deɛ a ɛne yɛmienu nyinaa obi a mfiri dɛm hanom ɛmpie nkɔ ɛsɛ sɛ deɛ aduru kusi bɔ afa bɛsɛ ɔsɛ adwo afa mpie to brɛ adeɛ kyeeɛ ɛma adeɛ sɛ akɔsa ne yɛwɔ dɛm ne obi ani diɛ dabi a mekam sɛ nti ɔbɔmmɔfoɔ paa bɛnoa aduane asoa no ɔna pampam de akɔwura mu akɔma aboa ɔtwe a adwenbɔ ne ntakyiri wode deɛ bɛsi anya asi wo ne nada ɛdeɛ na afiri mu aba tɔfe nyɛnsɛn ɛna mpaakyɛw ɛyɛ saa na mesɛ neɛ saa da gye sɛ wɔyusu CD okay nti ɔyusu CD nti ɛkɔ so a apae ɛtina menim abusuafoɔ pakyɛw CD na ɔkaeɛ no ɛyɛ condom ho asɛm na wɔka no nti ebia na ɔka CD no obi ba na adwene sɛ bia CD ɛde ba bɛhyɛ machine mu ne abɔ dabi pakyɛw ɛyɛ condom ho asɛm na wɔka no na adeɛ ɛbɛyɛ wo no na ɛbɛyɛ wo sese wanyem ɛkɔ bosome sɛni bosome num wate ne nkada dabi da ɔkɔ no na mefrɛ ne sɛ wakɔ akɔduru anaa enti mu sɛ obi faa phone no ɛna nipa ne se ɔmo ka na ba bɛnya accident sɛ na nipa ne ɔfaa phone no ɛna ɔse ka na ba bɛnya accident wa na nipa ne ka tɛm ti dedede wɔ akyire hɔ ɛna bi mu nsusu
No, me say, oh, inti me san frɛ back. Me san frɛ obi amfa. Me frɛ free ho. Phone me frɛ enko biem. E free ho, me frɛ enko biem. Also friend will be far phone. Emma Otis say or se car no abenya accident. Omo car na benya accident. Ni di eneme na car omo car na benya accident. Me san frɛ cheche me frɛ ya phone na enko biem. But only ni pa kro kasa na ote noise we chire. Noise na bi mu oh amanfo ma agye. Since then no mante nka bi. Se won kura ni picture. Dabi. Unim baabi a ofiri. Dabi Tofi. Ti dia na opese oyo ho. Tofi na boni aba mitim o. Na boni bebra aba mitim. Mitwe meni anigye. Meni anigye baako. Bodi bebre timi ba mitim. Ano na me yesen ka mekọ hospital akesi ni bi. Eko ada se nurses and doctors ni bi secrets. Na 5 months there, ukodi hu awu akuku. Tofi minya obi pa ope edi na woni ba Tofi. Nanka secret pa. Mini nipa na besen stand krata nanka mawa ma nipa no. Mintimi nto no ntwene na emo minya obi a ope ba Tofi. Sa ne ba mitim. Come nante because obi wo ho a woni bi. Obi pe bi wonya. Nanka me decide my yes nipa na do ye no. Eti manu mi ho Tofi na onim mi ho sa mi nya basa me ya basa mpodi ya matena sesa te ba e o try sen ka we say no Tofi ma try since then my ya dry ya Tofi na me ya so wadin me wo ho mai bi. Let me hear Juma Oba be na mine ka say ohu mi a mine say me no ti we otimi hwe mi say ya na me simpa twa adan nipa no me ni ne adwuma ne ofa o say na ma mi hunu wo hu no ohu ya me mobo me pese me bo ono na bibi bia wo ka kire me e na sumasem opemasem okay enti say wo hu bibia wo me hu enti me wo no ofre me ka kire me say maame ma hu say oye mistake ko fa be ma bi na ketekete kura somu a obanyim o ka kire me straight Tofi na onim Tofi na onim se de ebesini na menim enti me wo ho na ma wo me ma no papa frɛ me say waso da ya hu say menye ma wo enti menya very careful me wo ho na me ma me so frɛ me ka say waso da ya na ma wo enu achi me san wo ho na ya sori mpanya so na me kɔ panyi be ono ofre me ka se o ma hihye ni guasie bi e ba me so no me mama ni na honom na manhwe yi a ni guasie bi a me komu no enya papa mame Tofi na me nim sesei se mitimi dane no a se mitimi sesane ma Tofi o wi be ba kra ware kra dia ware me nware bi mu yes me nware mpo sansa me awusiafo we are say sa mo Facebook ni mo YouTube ni mo dear ben ni chese wan hwe yi se de obi di sesi beda no nan no wan kasa ne ma beje wonsam akasemadu na me program ya bana wiye metie wo futu awo ba bia utie me but ninsa ma o kan die anya yeka cause said o kan wa try anya yi e kire se de besi asi but anwumre utie me tena me ka che o se ade bi wo ho a esi a wanhwe yi a wo se de obeka no afa ono ankasa agye atum se sebi wadi nsam fon enenene me amaka kire no from so kase awaye be ma no oni no but me pesa wo a wutie me anwumre no usua de online dating
obi ti kumase na obi tenkran wodi ni deti den phone so bi o kra ye video wodi ni picture sending no hwan onim ne hen sese wo ti asam a okan a wo de yam fa ne say be ma no kra ba ye ka wo tim no wakọ ka na konya accident wawu para woti woni be ma no busuani bia krono kra brante ni bo din se wo free so no eye no kre se ho no wo free na obi a watimi akọ Facebook akọ yi o number ayi ahunu picture wo ho ani wadi nkomo sa nipa we for 2 years I was so ton phones obetimi aka kire me say oni WhatsApp no eye tro no twa wo ohu de asi sese fa ne se wo nua ba bi ti o ede na obeka kire no Tofi bia otie mi bia meka kire ni say sa online no mo ma entwie hu free hu na emmoaye haye edi awu Tofi menyo obi kura me ko minnimu ntima ya to keke emmoaye brabo eno na ha ma bebre se nyanya me pa nka me kase nka me ntiase nka me adwenboni bebra ba mitim enti obia fantu ne hofo na obia hwe ne hu yie. Okay, by the way, me first akonya we so ebia utie me. Say the enu aba no ka no. Ebi kra awo hwa ye den ma wo. Obe se so enu aba yi mu. Na akwada obe wo na ba wiase no fa akwada ne se wankasa oba. Me ba cho me the number be to dwa. Sompa 93.1. O de frame me. Na ye monkomo ewo off air se won komo bi o hwa ye be bon hihye bi o hwa ye be ye krata sembi mpo ne ye be ya na ababa awa no ene ne ba no o hye ne yem no me ye wajapade obo maame amane Tofi mentimi mo me maame amane tu maame ni masemi mabusuani bia nim eka me ni benya me sese ma hunsa aningase na to me enti kuma sese me ye madwen se nka me nante Tofi nenso so ene boy bi hu me ka che me se opeme ne me nyinsen ni nyina na boni mitimi se boni woni tim dabi aha boni woni tim china bi ne de makon because me sa kuma se ame wono sesi ya sem ka nyamu na me ne pa me ba ha no a san ka me ba na man kofia obi a hu ma chidi kwan mabusuani bi akra ni se me ba odaye wa bedru haide menim se nyame ebefa me program yi so aye bibi ama me ma nwu mentimi mfa rent na ho dabi me ma me ho den Tofi metima ya adwuma bia me ma wu wate ya meti ase be watch 0244809641 0244809641 sa number yi na ye de eye show yi utie me opese oso yi nua ba yi mu ene ne ba na wo hye ne yamu no na ofa kwada no hwe no na kwara no be ye oba kwara no a ye betimi ayes han hihye no eno ne ade a me fi se me pese wadwene baso 0244809640 ebi kura utie me wo amanone o pese o so akwa ababa awa mu ne ba no a onyem no no mu a o de just give me a call 0244809641 0244809641 na yenhuna busua because enya si mene na busua betena se ye ne wo betena se na abofra no wo hye ne yam no aba ba ye wagya pade ewiase ebi wo ho a bidibi wo hoi ensi kwa anwumre we ni asama me pesa me ka kire Paro ya baba wa na utie me a hwe hu yi na nya hyenhyen nyina na yesika nemrante no aba no Sompa 93.1 sade o madwene eso no o di 6 beda no 9
I my own seven mommy model for me. Mommy, we know we didn't come off air. Okay, mommy just met my fabe 2 course be from Swan DSC. Pacho tere mekano from Swan was wabɛgye from SWAT to me ankasa no me ofa ase no madam no wodno ankasa agye atoma su madam no timisrawo o asem papa bi abɛka na hyenkura ne tu maba wane mrantiefo yenko saki pekema me na yeni nkomo hello papa yi amisa mu ajubio yes sir de ba so nche opanyi kwanche for that one is stuck ano onse uti kwa ya fama chon de afu kwanta asma wo kan ho me ma ase no se e babbling shop ni wo ememe bi wo mu a omu ba bi ti wo nkomo pa omu timi toa ma e wo omu krom to omu wo Facebook a onu wanya bi nkomo a wo bra ta ko je timi ko me anu obi ani nyina ma ne bi to ho awo oba no onu obi ani ma ne bi na so no wo da na so wanyam na so Sompa park e wo ni krom a oba hi da be hu ta plantie no ye sire no ma se omo ani enna ho me da se mo ani na ho taw me ba cho odi ni ba bi afre me free yeah me na good even yes sir apom te say Rade adom be me na e de nyan ko pa sa ko se ho ye ko pa adom o se me chia no ni minister ni na na ta bu akwa tafe agamba kwa mekatire mini abane se mama onko sene mwa konfu na onko no madro so ngasi wo sivia se ne via se nyame ne ndim ne wo pe ano woye e bia ta bi we an kono na bra bomu a e kisa sa me gono ni pedi ano granto bo tibia plane se ne sireno ya tuni bia onko manyame na boa woni dia nyame ne prana ya maka kire na no nyame kamo me da se me fa de otwa to because me brain aso me ba cho wodi ni ba bi afre me free me yeah ya wasanti ni me ka se free at ba Roma so down ya le ya ka free so fe tanu wa ye mistake maybe see ashinya mi na obi di abete o